Agnes. Jai Mamini Kunufama. Jesus. Me mount 21 days. Michael. Jai Mamini Kunufama. Jesus. If I be a prophet of God. You deserve a praise. Send me wo, Jesus. Adinina. Flow. Arade. If you is don't force for it. Send me wo. Jesus, Adinina Bako, Amen. So you mean the power? Madam, one of them now watch radio. Watch radio was secondary school. One and any by Jesus. We a teacher ni. To we a teacher ni. What's all your day? What's your teacher ni? Munjina Manaso. A radessa or one some peppy the mamu. Monfa. What yana? Your call, you know, a friend's a boligano. Teacher ni no come channel. Ya the alphabet one. No correct. Semishia fitania me the engine version and come. Okay. Semishia teacher near or more the alphabet in a year juma. No correct. The alphabet in a version of Munkom. Alphabet in a run at the hand. And then A B C D no. ABC no. And your friend. And your chassis and I can kind. Free A. No radical such me say. Alphabet baby. A home come shower. Amen. Bow Sammy, Bow Sama. We are mommy. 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 First alphabet here day. A. H na homa April. We are April born. We are April born. We are April born. Ewurade say wo shrawo e wo sa brani mu na wa makwan sa atamfo nkun. Na atamfo ntimi nkun de a na ne amne bia omoto dia ma no obema wo bia tomu afi. Amen. Eti afi watamfo bi be condemn. Amen. Ya wo sa say condemn. Alphabet to su tu ya dai. A B. Say a B dia na urade atwa kire me say B ni kina wo ma brekum training college. Ya soma hungum bi say wo mra wo so wo brekum training college. But adana wo ba ye no na eye Saturday na woni di ye na wa bompa ya na to ade ache. Enu ti di omo hye ye no aye juma. Everybody say what you know, let's say don't marry man we are so much to me and say we brekum training college. Everybody say one time for a show up. You put food on my table that day. You came for me when I was lost. Who can be compared unto you? How I do it. You gave me shelter where I had no other. You made a way when there's no way. You turned my darkness into light. How I do it. You put food on my table that day. You came for me when I was lost. Who can be compared unto you? Hey, how I do baby, how I do baby, how I do baby, to my brain, how I do baby.
Hallelujah. Him do at all channel, but he says, so many won't come share. So many won't come say. Hallelujah. Amen. Yet do alphabet number say C. A C. C, dear C, Nichna Homa, Shra. C, Nichna Homa, Shra. C, Nichna Homa, Shra. And one day, I didn't mean who freedom her. What the Mia copy, Shra. Makwa copy, baby. C, house number C 104. Okay, street. It's true. Ayasha. Na mi copy, Shra no. Mi copy house number no. Mi ko hunu say ya mantam achechedie ebo gate no. Na de awurade ka cham say de abo papa gate no. Say ni sika sem nyina nko slow. But awurade aka kire me say wodi ni moja na twam. Na wo wie ya no. Wodi ni moja twam saa no. Ena mi hunu say obofo ndem yakọ ADP no wa sha ase na o increase your accounts ebo ADP. 247. Yes, sir. Yes, sir. 247. I will praise you, my Lord. This time, I've never seen your mind. This time, What you trying to remember? blessed be your holy name. What will be able to say so much won't come share. Hallelujah. Amen. Johnson says a fire. Me one alphabet is saying D. Then D. D nuchina homa December. D nuchina homa December 31st. Na mbusa December 31st as chere ne say na obofo ne ka chem say December 31st no eye we say na danfo bi ni date of birth na December 31st no eye wadanfo famous obeye na adwene say obeye party famous agor famous Adam This too. Yes, sir. Fire. There will be a better performance. Something will come share. Something will come share. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I've a good journey. And you're so for better now. Hallelujah. Power. We are famous. We are famous. Now then I'm a kind of watch and something. When in the buy, when in the back row. Shadia, me wouldn't say famous. No, I organize it. No, I can't watch church. More call church. No, I can't watch church say. Me person me yard yake to be. No, I can't say any of my minko jaw. Now, mon conquer to champagne in your mouth. And me who say, car hit it. Or more cow mutim. Famous in we. But brother, a can span up to me who sort of reach him. No, brother can't tell me say, and where you will tell us. I die. When you say you're a president. You say frasier. Miku alphabet is saying C. Say C. D. After you go E nichna homa Emmanuel. Ayawudi. Awurade sɛ wogyina bɔkye sɛ dɔmɛrima ne woyɛ hu na wo Emmanuel wɔde wo ba bɛtutu akwan wɔde wo ba bɛkokɔ baabi bebree wɔde wo bɛfa Holland Amsterdam wɔde wo bɛfefa nkuro bebree so na Emmanuel wɔyɛ kɔntufoɔ na Awurade sɛ menka kyerɛ ne sɛ ɔmprotecting ne passport ɛna meka kyerɛ Awurade sɛ na neɛ ɔbɛyɛ ne dɛn na Awurade ka kyerɛ me sɛ menhwɛ adeɛ mehunu passport mmienu no baako yɛ old passport baako yɛ new passport old passport no baako a expire 2018 amo akwakoye foforo na hwade hwe me yansa old passport no na wo passport number no eye G0484 636 check mame old passport no me say expire on the date of
2018 old passport no check mame mo hwehwe old passport no one no old passport no old passport mo fa mo no akasa no hwe mo fa mo no old passport no share passport number no me say eye 0484 eye 636 old passport no eye no and I say awakwa ye new passport na new passport na wakwa ye no so number no eye 2245 eye 339 Yes, sir. Can I prophesy? Yes, shout fire! Fire! People na betika say so much won't come share. Men to come share so. Flow. Say you do alphabet F. Hey, die. Any enough we need one more. Cause of fire. For need na one Frimpong family. What was Frimpong abusiam? What papa Frimpong mufie? Omani ambre na honhomani ne bu afusa waware. Because some susu say wuntumi nware da. And wuntumi hunu say 29th of February. That is last this year. 29th of February. And I'm a worry. When you were by when I'm a worry. That's it. When you away. When you more worry 29th of February. More worry. A year Christian Praise International Ministry. Yes, fire. Pe we bi chia ne nsem so di for hye nkom o hye nkom po bi chia nsem so o hye nkom mutumutu po bi chia ne nsem so di for hye nkom mutumutu o hye nkom prophesy. Hallelujah. Can I prophesy? Enuti aware na mo ware ye no omani pre sunsun etoma ye mo hu meeting and omo say omo besena kotakwa no mo kotakwa ko ba ni fie no makɔ srɛ sɛ ɔmo betimi agina so na ɔmo de ne first born na ku akwala na meteni efro so ahemfie ɛna me hu sɛ angel na release din wɔse Benedicta El Giver Queen. That is her. Ayonoa na Awurade ka kyerɛ me sɛ wonim no abra wɔtɔ fam on the 5th of July. On the 5th of July wɔne ne nam, and there was a time where demon before baby esodi tiano abra no ko school St. Mary's na nipa ne ya na dwene se obaba na kone na baba be ye ema na ne bi, but wantumi antimi enwura ho wantumi enwura na Awurade se wono ne protected eye Benedicta El Giver Queen enti wa ma omo kwan ya ma anya de omo pe fire somebody was from shout fire. Awurade nsa aba frane so ade bi ate abofra so Awurade ayi frane so Jesus to me the amano. Amen. Mama Awurade no wadi ni ye. Amen. Omo hyehyɛ anya atwuma wa warrior se na omo ye omo adwesa kom be baba be se no but omo ntumi efisa asofo bi kan mu bom mpaye eye sofo Robert eye sofo Moses Boahe eye sofo Bright eye sofo Bright Frimpong eye sofo Moses Boahe Moses kura wo tema. Yes sir.
Can I prophesy? Prophesy. Can I walk in my prophetic element? Hey. Can I prophesy? Whoa. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Lift up your hands. Adana wusu tisa. Na minim nya obetimi aye bet abroso. Minim nya obetimi aye. Me show TV station 24/7. Wo hwe. Me hwe na prophetic ministry ne ya de amani chi ho ankasa. Bet me hu kwan me fa so ametimi nya sa adon no bi. Enti minim se obetimi aye bet ene de no de eye me ankasa. Me hon sem pa ba kokura Bon sem pa. asamu amekan madam for na otime nchen no aye witness to that onim bibia enti memi ntimi nje asamu ntumu kura onim bibia ebisa o me mate o your mate me friend bibia onim bibia nya botere sesi ayaduru sai mento aso ya beduru zato. I'm telling you. Monsieur beduru sai ya be ko zi ka se zi ya duru sai G nickna homa with nickname Gallant Man. I am a father. What's the matter? Jesus is my father. He will never fail me. Me hunu shop baako mienu miensa. Me hunu baako se eno de enkofo wura mu pie omo wura mu pie. Me bu se wura se den na me hu say I am seeing into a future. Your future me hunu door ebue na window na me hwe window ni mu na wura se me hwe future. Na through the window na me hunu a dying shop miensa to aso. Baako enema ya hye wo mu ye computers nko eno na me hu say ya training Garant Man computers and accessories and I'm sabe hu another one so was say Garant Man computer training me sabe hu Garant Man computer ICT center and the word catch him say this is your future. Sometime to come, we be do to point. Now when nkofo bi benya link, no mo be so computers abrew. Now what share no we training nkofo. Now we it's all about computer. And you may be a concern computer. Eti mi hunu frimpon ye bo say ono kra ye adwuma ma. Yay! Na bi hunu frimpon ye bo so ye adwuma ma wono. Mi hunu sa video sika ba wonsam. Na wo be ye nhira. We be yenshira ema abena yebo mu nyina be yenshira ewurade se wo wehira wo ne de omususu ye so mbe ko atia wo efisa wa ware ntem no omanim agriase na ewurade honhom ka kire me se de obehwa wo na wo yire so hey no be na jo so de onsa be ka ne yafro no wasra pra na be ku no Jesus and wo so de wo so wo so no amen wasra pra na bu no amen what's up, brother? Amen. Shout fire! Fire! Mama,
Ede na waka. Abroso. You serious? Ewurade na kan mo bom. Ewurade na kan mo bom. Because me ka se me call papa we say, "Emme bi aba na apam no mo nyina ntimi yan ware no." Na wo na obenya no na kire se nyame na de na ma wo. I'm telling you. Ewurade na kan mo bom. It will nipa bi obehwa mo so biara wo soro apra na be yina. Jesus. Ya wonsa say expire. Obi obedu ho agro bia that person will expire. Jesus. Peja won se ni fa ne fa kosoro. Ewurade honhom wo me so. My God. Ewurade honhom wo me so. Jesus. Enya honhom na wo me so aka me ntumi nya de me ye. Come to me nya. Because this one is impossible. Coming today. Coming to stay. Coming tonight. Oh Jesus. Coming today. Coming to stay. Coming tonight. Oh Jesus. Ewurade be hira mo. Jesus. Mo ye billionaires mo mienu. Bow sem. Omo mienu. Sha. Takwa be fo di wo ho agora ho. Ye be hye wo mo no. Amen. Cause me no omo kasa sesi a angel also be protect wo ye fo no obe gina wo nchen. Amen. Bow sem. Angel no kuta flaming sword. Jesus. Sekanya eja etwa wo. Jesus. And what did you know? Jesus. Now why you ready? Jesus. Se obiobedia grobiara. Jesus. Obe finish no. My God. So we free ne maami fie. My God. Now what them ha? Jesus. Omo be finish. Amen. Ti man try krada. My God. I'm saying near catcher me. Jesus. A free and a crow. Jesus. Monantium. Jesus. A rather bambone. Amen. What the mobanantia when you are saying amen. Sikababa monsa. Amen. Ye dear Baba monsa. Amen. Sit your motumu watch a sorry a womb. My God. And with your radical bishram. Amen. That's say yes, the Lord. Ogyaba. And yet the day. And you are growing from Holy Jesus. Holy Jesus. Brother Bra. My God. I saw for money. Jesus. China Hamami. China. Sambi China. Erade isi abehwe wate. Amen. Medisika yi edi etoso. Amen. Winim Akins. Bacho Dabi. Winim no. But winim se friend Akins. Oya wadanfo, oya adwuma wo bank. But we din odin ya bright. Yeah, Makaino. Wakaino. Bow sem. Bright your friend Akins why? Bacho Mati. Okwa busa ne se meboa. Maybe so. Ebi wo ho a witimi ka kire ne se onhwe wa council ma. That's right. Se ohwe na council na beifo no so anya access na o makohwe. To omohwe no mu hu na council no de edam bia no. That day na wo checking na council no bedu next month na de edam nyina yira. No crepa. What's an answer? Shadi say no more. Power. Omo to me nya access nwuram. Je say omatie free we ya no say mon check me breso adwuma ma menya dai. Menhwe.
It is so much as a waste a month check me breast with you, mamma and sha. A quananoma connected with on spirit. No more coho, not bright, ne be. Obia, no manya says a common accounts in media dem. Now from much a series of attacks. Said ya beya, or but chasing can a woman in kakra. Now with D, none of what on. Just was I your juma for fras and bob for frano. Na mete ni aka kire me say me ma papa we say enko fie bi mu wo ha dan ba cho me ha dan wo ko abusa fie o sa hwan ye fe no osarefo konto kumase aboaso mi fie aboaso kwabere aboaso mi fie ra no wo fie wura no mi fie ra wo fie wura no mi fie ra Power semo power wo ko sa ho netie na wa tro wudin Nelson Aboa Midino no. Udino no. Na dia hye awom. Na wasa efio netie de aguso. No waka kire guade se sede netie yentimi nkan no. Wo nso yentumi nkan usika. Wetwa apambia mu na wo wobede wo ho. Amen. Me mo account number ni nyina for security reason. But wo kwa check wo account number no say 2011 ne twato. So for no cre. No cre. Ewurade se wo be yo billionaire wo fie ho. Amen. Wo so be yo billionaire wo fie ho. Amen. Wo so awa ma won sam no won so. Power power. Kase fire. Fire. Wa ware. Ba choma ware. Me kira wade bi. Satan be piapia. Oba bi de na ben wo. Hwe wo ho wai. Ba choma ti. Aye, because me who said same be a sound. Na bibi aye girl no na wo ye de wugina adaka bi. Obi e de ne ho e betwitwu. Wonim gina. Minim gina. Wonim gina. Minim ne pa. Adana wo so ti say. Adai. So for I'm short of words. You are short of words. Yes, seriously, I'm short of words. Ewurade ehumobo. Amen. When you find a prophetic power. Yes. To who free gina ho. Of from your 3 months, 4 months kwa memfa. Umfa. Menene kwa nkasa for the past 3-4 months ni. Oba why? Obi bewu abeto so. Na nipa ni wuto ne so a. Oba akofo akohu dance forward yi. Na obeye den we yi wa no obi abewu ato so na woni dansefo wo ba bi asem ni siye no asem be na akoka kira aban me de me wo ho na oba yi o e na oba me wo ho na ofrem se wo oba bewu na obewu ye. It's impossible. Eti when your friend is sign, so had it not been prophetic power anka brother ne beto esan mu me so ogina court na ye jeli no okoye wa ma biem na Awurade ka kire se we nso betimi aka ate destiny but ka kire me ba ne se on twe ne ho mfiri gina ho. Amen. Power semo. Why shira? Amen. Awurade awuni mabo. Amen. When you want to fall fepu. Waha. Ya wo fofepu onso sa fofepu onso fofepu for no mombra mama me bom pa ya mam Jesus mama ka montena se Awurade hu mo bo wate. Amen. Me ya de bi ama no yes sir aka few days omo de accident be ku obi omo ku ni wie pe na Oma kofa nipa ne baba de ne ko omo fa nipa ne baba ko wia me hunu se nipa ne busua asori aba wo so attack tokwa sama ye kan se wunni chefa wa ha free se akora bia ni montem bi Awurade se ye mompa ye protect abayewa bi. Mama wa wo say pacho ma obako pacho oba na be ma pacho Power sem
Mama, bomba ye fama wukunu ye. Wukunu ye ni papa, but whom be per se or sermon tem. Wukunu shia one or share will bobby break, can ya can in answer. But one san kind. And on it should I say wukunu ye ni papa, but when him craby mammy. Na peja won sakosoro wo ye ni papa ba o self one person was saying your man memma was self for kwan pray for your husband memma was self for kwan e ma ne fa papa ne mfiri wonsam me hunu ade bi na urade ma me hunu se de ya femfam poster papa na nim ye dadwane mu odu kakra edin aguso ne ye Michael Pius Ayensu. Pray for your husband. The man is a good man, but Satan the wura ho. I say Satan wama. This will be no kuno ayday. Was say this time round no. Obe kuma san say was say we no kuno. Awurade agu mani ama hunu te say dia papa no okọ baabi akoya de ama obaabi. Ena wonya accident. Hey. Me hunu wa baby hon konkon agbani din a kire me mate din Agnes asuama me pa cha no kre asuama bi ji wukunu ya kafo asuama bi ji ne kunu Jesus montre mo san hwe so sa oyeluso Agnes asuama bi beji ne kunu my God na ebenam so so amani kunu so anya accident awu Jesus no ma be fa ne ba no so ayedai atato mami mo peja na mami mo mayen kan wo pa bi fama ikene kona no mama wonne mi abedi sa anko ma me ka kire wo awurade se kai wo kunu mpa ibom na wo se fo abehye wo Yesu hwe Peter nim do se Peter e ka sima ba ko mienu miensa na se tanya no po so se dai aburo Yesu na me hu se san yeti mi pu nipa so se aburo na so asem ayedai na srama eti mo ma yan srama no e yasa hwe asem na me kan wa ha no ebesi na mu nyina ba ye hey na me wo ho na me wo ho na me wo hopi but emfa fa so mere ye tre won sa hwa ha Jesus hey wukunu on pampa bo bejina on pampa bo nya hwe odo awurade asem but on pampa bo once o share afoforo mo kan wo se wo behwe na mo akodi communion wasan so ye root eti wotimi didi watamwa te se sebe akwala enso wo hia anya sa no tie osefo na behwe ho montre mo san hwe no so Jesus enkofo bebre wo ha ma wade agu nya bibia Satan bewura ho emprafo bi aye de Jesus ama sebe oba ne kura be man baji adi na wade bi nso eja dem my God kohwe mpenafo bi honi sweet but aware a ya hye ne kawa no Jesus eja dem God mpenafo bi was medi pizza was medi nam kwa so ba oh but awarefo no a Jesus oni ni kuna brɛ ne de eja dem my God Satan is a criminal Jesus montre mo san hwe no so mame ja dwendwen na bompa ye ma wukunu won so ahya ase no BP aduro so me no pa si wa BP we na wanya no enya bonsam na de ma no eye awade no ho adwendwen na mo anya BP enwene hu bi bompa ye ma be ma no na Satan ko wura ho
we say who say waba mpaebɔ no wobɛte shit ɔbɛka kyerɛ wo ɔno na wobɔ mpae ama no sɛ deɛ ɛbɛyɛ a wɔnwu no wo de wobɛte shit wobɛte asɛ asɛm bɛ na wokɔdi ne saa no mempɛ nkwase asɛm o sɛ wagyi mi a ɛso mi wa no ɔno ne ho mpaeɛ ne yɛ dɛ yɛbɔ Jesus. sɛ duru sɛ atam wɔ sei na wohunu sɛ bɛrima no sɛ nakoma piri mu a na wo a wonim no na wahyɛ ase na wohwehwɛ wɔayie ntoma wohwehwɛ ayie ntoma gu hɔ kɔsɛ nakoma pirim mpaeɛ ne yɛbɛbɔ no yɛbɛkɔ soro aba fam anya adwuma Jesus. anya adwuma kyɛ sɛ Satan wɔde kɔ dada ka sɛ wɔde kɔ dada na mmom sɛ wohunu sɛ afei deɛ bɛrima no nakoma ba fam sɛ pɛ ahu sɛ Awurade de nsa ayɛ dɛn aka no wagye no Paul nsɛm. ama sɔre ɛnkyɛ na wo ne di nkɔmmɔ ɛna woka kyerɛ ne sɛ wosu anadwo saa na wanhwɛ a wobɛfa ne ho kora awu ɛdu baabi a na ayɛ wo ho sɛ kuu ho ɛna ɔka kyerɛ sɛ wobɛwu awu na fa ɔgyimi no kɔwu mɛboa wote saa asɛm no wie na wotena fo na wosui woyia wo ho ayi ankasa wowie na ade w'ani to wo ba no ɛna asɛ wote ase mponi sɛ wowu a wo ba no bɛyɛ dɛn ɛna akora ne san hyɛ wo nkunan na asan kyekyerɛ wo yere bɔnsɛm kɛseɛ ma Jesus. Jesus. ne ba no wɔ akora wei sei ɛna n'anim onyam akɔdi Agnes ne mma no hɔ enti sɛsi a papa no pɛ Agnes mma no asɛm sene ɔno ane deɛ Jesus. on the Satan yɛ but me ne wo mpaebɔ Awurade nsɛte confusion ha Jesus. why na agye obi kunu wɔ ha monkyerɛ m na nkɔ paapaa n'ani so ebi wɔ ha hey Ogyaba. Pacho sisi amempe fans many abere see dia maame ni di awerɛhɔ no mepɛ obi abona teneka ama no mepɛ obi de na hyɛ Agnes anan hey obi te wo nkyɛn a kyerɛ me ntam na mawura sunsun me nsa da hu hwɛ si di ɔbaa ni so adai Jesus. Jesus. They were so nice. Very nice. Very nice. Jesus. Yes, sunti dua no beba de nam so beba onye dai. Onye. My God. Serious. A serious matter. Ye nyame na di no afofia. Wanya pressure. Wanya serious pressure. Da kro be mu ase hwi no ni wi ase. Jesus. Awade ya ho. Oni tina nka me hwe obi ojo obi kunum abona na me dia console no. Ti hwe nipa nani so wa ase ti twa ne tani nkiki ma kuna to a. Ka se Yesu ya da wase. Yesu ya da wase. Ka se odifo nyame mo abotre. Hallelujah. Amen. Mama sorry. Hey Josephine. Josephine akosu akwadu. Mepa cho me din no. Awurade so obedi wase mama wate. Amen. Obedi wase mama. Amen. Uni aja Yesu. Oh Jesus. Jai inkomono. Oh. Na wati pakas. Oh. Uni aja Yesu. Radwe jai inkomono. Na wati pakas. Odi ya nachiro. Kwenina. Anunti Jaisu. Sorry.
Agnes Jama Mini Kunufamano. Agnes Jama Mini Kunufamano. Jesus. Me mount 21 days. My God. Jai Mini Kunufamano. Jesus. If I be a prophet of God, And so God. Agnes Jai Mini Kunufamano. Jesus. Awurade adade bi adi akyerɛ me. Sɛ maame we sɛ wukrim. My God. Wo bɛkɔ. Wo mani nyinaa bɛkɔ. Jesus. Onipa bi ɔhyɛ akyerɛ bi abɛkɔ. Jesus. Yɛnye kunu saa. Debbie. Ɛmani bi wɔ mu nim sɛ de yɛgye kunu. Wo sɛ wo tete wo yero sɛ mesrɛ wo me de so bi de bi di me anya me de. No cray. Wo tete wo yere. No cray. Wo tete wo yere na saa na ade bɛyɛ me. Honi menye saa. Me ye mate na me fam ho. Sɛ wo amu wo yere a wo amu me. Enkofo bi akokunu gye ho school. Agnes wo de na tan wate. Sir? De na tan dodo. Kaseno. Odifo a wo ka no kore no. Hwan na bɛpɛ wasɛm. Biam pe wasem. Biam pe wasɛm. No cray. So no kora na meka no. No kora na meka no. Sir? Me te cancel room na ge bi aba. Udi mato wo nko. Hey! Uyo ja. Mesi mi hunu madamfo bi na wo hye ne nkom. Asɛm a wo ka nyina ye no kro. Asɛm a wo ka nyina ye no kre. Wo nya broken heart ma obi man so na ode ne call malam bi ho e ma ya gi ni sika nyina wo ka nyina ye no kre. Enam se sa what a share. It's my bow. Me pay 300 million free man be ho. E ho apem say Mr. Lawson what's magic Jimami now say Mr. Lawson the yere the wood you kran ayati Jesus. what's your mum I'm sister where kwasi awate meneno office wo onu ne ho so be support TV no next time we be support man you Bow himself. onu ne ho hey anu tinia me ko no baba no e ma you an sense bebre no because me so nsem fo so No cray. I will discipline you. I will discipline you. It's me boy bi mu ja. Hey, ko no apie. Sanity. It's omudi matam rough. Oh, Ogyaba no. Jimmy foi. Oh. Enya bibia o. Pose me kan no kure kire mu nti. Madam no motamfo ana. E no kure. Everybody be see abehwo. What it? Hwe. Se empo papa ne ja wo na Kristo o ware wo. Enko ho. Enka wanu aduro ngu. What it? Wanu aduro ngu. Ada pe hwe wo wiase nyina. Odi bi twa wo. That's still oba for mama no. Chere se wa ye ready for aware. Eya akwala ni ntra hunu ni se wo kwa akwara no so be ye de Agnes feye Sir. si de mani abra na dwe ho amenem kasa me kan nsem a nsem fa so ye private matter ti me jai me kan bi montre mo san hwe no so montre mo san ye bebo Agnes dua ya be boni dua tan won sa hwe no so obi se so support Agnes wo ho me ben ho a me ku ato ha what ade edi bi ye wanya wo dem fanya obi enye nyam som papa no nyam som papa no minim sister bi okohia obi a owo yire o mani sika pose se na ade ama wo yire o se me mani bi ɔsɛ hɔn ni gyae ntumi nyɛ saa wɔn ma wo yiri bi adan
dia wo de be ma me no ka bɔ mu tu na fa ma wo yire na de mu ba ko abrɛ me fi sɛ enya wo yire anka minim wo so wo na wo kra no ɛyɛ bibi a me pɛ die na ma bɛbɛn wo wonya me dia wo yɛ obi dia but ebi mu sɛ just say obefi ni ha na wa babo so sɛ wo ne nyonko ba no be wu kra Jesus ɛno so yɛ be ya na sɛ da no oh ebi odam ha sɛ dia ha yɛ din mo wa ha mɛtwe mo pie mako na makum de mo abafɔre wa ha temo nsa hwɛ maame no so my God hwɛ hey Agnes or hwɛ sɛ cream sɛ osɔfo me mpɛ wa asɛm da kɔpem sa motwom be gya abon ai mate wai mate cause yɛ nhwɛ Bible di anim ne ma wuni nsɛmfo yɛ ka kyerɛ asafo Awurade sɛ efiri nnɛ kɔpem next 2 weeks Awurade ahorɛ tɔ ɛntɔ fam sɛ maame wei bɛdwendwena wuo na papa ne nso asere ne nkwa such a nice family Awurade ahorɛ tɔ nkasa ama bɔnsa na ba pae Vampire, so we used to them all. Eradia reto. Boy, yes, to them all. Eradia reto. What Jesus, Dima. Vampire, sir. And we used to kiss him all. And the tea, Radua reto, car. Reto, car. Boy, yes, to them all. Eradia reto. Eradia reto. Boy, yes, to kiss him all. And the tea, reto, Jesus. Young girl be about counseling or buy a posse papa mpacho me radin kasa nkyere me nam so wo kɔ nurse wo se an papa panyi bi ne tua wo school fees wo se an papa ne so obɛware waka ne yere ho wo se an nam so wa adwene kyerɛ wo se wo se papa ɛno de ɛmma so sin ne pae mma so we nam say hey wunim say o maame boyfriend na wo date no wasi minim nam so kwa busa wo maame say wunim Joe boy abrana ote Ashtown okoko busa ne maame bai the catch them so sofo me maame so wunim Joe boy nam say mo wunim Joe boy dia ko kubusa bema na otua wo fees ne say first no what Ashtown na bojo boy uwia brabe ka kire me okoka kire papa say na what Ashtown say hey na hu am at Ashtown na me ye go smith wo ho osene afro jo boy say hey na hu say din we ososofo bi na ye dai e ka kire me winim obi aye friend say o say ono kura de sanka ye wade ne ye nya nwade na ne wo fa bi ne me ntokwa na ye twa aso o se ene me maame no o se koda sofo na se mame sanka mewe wa kama we me ba Jesus eme ma no nya careful na ma hwa mo ba wewe mo ma hallelujah Ogyaba enye dede eya agro ne form ha ene so for mama thank you Jesus mayankai onipa bi adia me hu nenye Jesus mayankai Florence bi se nipa no watu kwan o so wo hi o Florence kro no wo drobo na owo drobo ampache no kre owo hi owo Saudi ana baby bi owo Saudi
Mama yankai Florence. Jesus. Dear me wunu nie. Me hu se Florence kro no woni obi nete. Na nipa no woni nete no kra no. Owoy last year December nim na me hunu se akwala na nipa na wono no me hunu se ofri Florence nsem abofom ama nitia pai ama omokum Florence nsu bi ahyanai esai kasie bi ba beto ne so a Jesus wo gene hu ba bi a enje Meko hunu se enkofo anim se osom odrobo nyina ka se na yede na asem sei etimi yade ato no. So afra me aka kire me say maame no ne nete no papa ne pe na asem maame ne mpe na asem nti o se fi no rekọ ne mma no wonhwe ne yie to pese nkwala ne nti ofiri fie o wo de wokọ abusa ne say sofo Ogyaba say maame no wawo akora ketoa ampa afi de wakai enti enye wei eye do wo ho no esan kese abeto no. I'm telling you ampa wo kura ye program kura wo ka kire ne say sofo Ogyaba eba ne abeye program anka wo ha anka wo baabi ene wo ka say oh mama mini ha enso minim say wo beka mo mpa ibom ampa ampa eye ono na asem na meka enye wei bon sama Jesus a serious matter na ka gogota format say ye ku mo member e wo Saudi na nam social media omu ku no so ombe video ku obi ba e na yansu ye ku ni bi na sidi omu ku no ofa yaum Jesus ka wishi obi abetimi aka adom o wo ka adom o wo so firim so kọ no ho mama boy water afu we say that so that nature water amen asofo no se mu nyina machia na omaso wansa na obia emma wa mu but ni bia na ehye bi enam kwa so ba Awurade fama o won fama wo Yesu ti mo ni hu sofo Frank mo amen so mu nyina so bonsa amen na omo ma wa mo amen nsuru ba bi a ti ato wo so na de wo nhira ebra wa fi Awurade restore fama o ekunim die bi efra brochire ba Awurade fama o amen ewo Yesu Kristo ti mo amen kasa fire God bless you hey one your friend gifty bra what's your friend gifty here gifty there gifty everywhere and your gifty ba no eno na say odi for no you confused say ojina hodin o say mama menyom hallelujah 1 2 3 4 5 6 give to archery eyawa bon sama Jesus me ya de ama mani nyina so for mama anim ha so for mama fansa so na chi Awurade pamo honhom boni bi afiri wachi wate eya promise and fail honhom and eternal life but Awurade say o pamo afiri wo so amen na wa restore wani munyam de ama wo amen Awurade say men kan chen say wodi yedie kwan bi to nanim no omatete na che ama ni nhira kodi baabi but enempa ya na wo boy na Awurade say wo restore the ama na amen there was a time when we su ebompa ya say asa Awurade ntie wo mpa ebo ana sa mpa ya na mmobiem eya sa me che wa mebo pa
nkɔfoɔ bi a wɔwuo no ɔmutumi mmɔ saa mpaeɛ no ɛsɛ wɔte ase a nkwa no koraa senadeɛ ɛnnɛ na wohunu sɛ asɛ but ɛkyena bi ba ɛkyena bi ba na saa kyena no yɛ nnɛ sɛ nkuguo honhom no ifiri wo suo yi wɔde wakwantuo no animonyam so wɔde ma wɔde ma wo ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen fade to wɔ ɔmɔ wo nsɛm koraa ma pɔn wonim obi a yɛfrɛ no Ales ɔwɔ Accra ɔwɔ Accra woyɛ sure mahunu sɛ ɛsan bi ba bɛsi na nka ɛbɛba UTV ɛne TV3 kaa mahunu sɛ ɔmo asum kaa mana bɔyɛ no but baabi a ɛbɛbɔ no ɛbɛn baabi a ɔyɛ adwuma mahunu sɛ kaa ne bɔ no wɔ Kimpiski opposite Kimpiski ne side say ɛna food and agriculture for no wo ɔmo adwuma no ɔse sɛ yɛ natural then small scale eyampa ne fi abaifo atɔn no sɛ kaa mmɔbɔe no na emra TV so sidia kaa ne bɔ no na ɛtete ne nam ɛde ne to abɔnten young guy bi o na ɛtete ne nam saa no in fact obi a wo hu ye bia ɛfa social media fa ba bia but ɛnɛ wo awurade gyina wo mpa ɛbɔ so wagye saa nipa amen ɛnam bi sɛ yɛabaifo mutumi nwe kasa fire kasa fire baabi a Ales wo bia nyame abasa akɔ baabi a Ales wo nyame abasa akɔ ɛwɔ Yesu din mu amen kasa fire mama kɔ awurade ayɛ kɔ de nyame ase kɔ abɔntene Mame Gogota winning prophet be a friend of Prophet Jehu. Prophet Jehu. Ampachane. Or come home and I win him. Aye. Okay. Mon country say almost she serious rape case. Mon country no. So much she serious rape case at the attorney so. Into one month and one counter. Monko manka na asem we si a ebe ye mobo I'm telling you you hunu se ma me panyi bi ka kire ne ba se you true ho ka say oye what oye na kran say me kan say eya ka say one me die what ye be jisika ma tu unu ni say ye plane awomone na plane mon kan kire so fuja o mon kan kire no Ogyaba enye dede eya agro ne form wo ye obi a nyame nsa wo so na ma me nkire wo me kire wo achi na waadwene ma so afi na waadwene ba so afi waadwene ba so wie a onipa bi obehunu se wo ya anwanwade biara obehunu se wo etwa se wo ye bosheba wo ye bosheba first day no na mbusa awase second day nso ni busa awase ena nso kokro hyame se mensa nso mbusa awase na mihunu te se ade ne ye 90 ena ye twam ne gina ho ma wo ma mi years no kure odi 90 January ya odi 90 January ya chai me kira wade se yantu anamon wo ho a ubo se enche nyame beto nsa frɛ no o ma me oyi wodifo ba but wan fa nya adwuma no kure wo bo won nsam anka beboa wan kasa na to wo
nyame beton sa afre no tina urade se memfa word bi ma wona menkyerɛ wo de ekoye na mekyerɛ de ekoye wie a wakoye ne sɛ de urade hyew na aboa wu nkyirima Okay. urade se wono ene to nsa afre wo nkwala brem 1969 na wo hye wo maame achi na oko pristia ekwem ena efie ahohomone sore se yebekun ena angel ni sane ye eno se wo makwa ma yenkun enu nti wo yare ye na wo hye wo maame achi wo de ko wura hospital na ye Sunday wo duru hokura no no mo se omo ntime nhwe no no mo nyi card man asema me ke kubusa wo maame Me yawe. wo ya sure na hospital for ne ka say eye Sunday nti omo ntime nhwe na afi na obi anim se wo bewu wonim de wo maame odi fo no ye o ma wo so en wo de ko wura opanyi bi fie wo duru ho Ne bra panyi fie no duru ho no en wo ka kire papa ne se wanya hu bibi a wo bewu na wo call hospital wo no omo mpese omo fie ne mpo omo so won kofa card but Sunday de he fa na wo kofa ne card enu nti omo sa nsuo en omo miye no bompa yegu so en na ma me ka kire urade se woje won kwa onfa enti obompa yegu nsuo so en wo de wo ye apam ede ma urade se woje won kwa wonfa na waye osofo e de ama urade ti se de Samuel maame ye no osofo ma urade no Me de Samuel. what the Samuel Jesus, come on. eti hwade wo yes ade ne ma onu digu nsuo so wo de nsuo ne ma wo pe na wo bi a wuwo no yare ne yrai afomu ja wo si ho no na wudi agoro eya no kure enu ti wo ye boshe bana wo ma me na wo deni wo to become a major prophet and apostle of God the wo ma me wo ye nyankopon difo na wanfa anya adwuma enu nti memme nyame nton samfre no abra wo de saa enwosra ni nyina beko ese wo imparte ma nipa foforo enti mi hunu yi na urade se men kan kire se fa wo ma mahunu Emmanuel on the second born and mahunu Wendy nyame kwashi on the firstborn urade se fa wo ba no fa ne ko hunu wo maame no won lay hands wo no so na wosra na wo maame so no ni nyina be transfer aba wo ba no so ansa no wato nsa afra wo maame nyame be to nsa afra no enya bayifo ne beku no enya bibia nyame ankasa be to nsa afra maame no what you see anuti yes ade we ma no na afi pesika na tokente ne bo eden faka ho na fakọ hye maame ne nsam na ka kire ne se nam se nyame fa wo so na manwu emre bi 1969 ti awurade se memfa adoye yi emfa mawo na hyira me na wo maame ye saa de ne wie a wo mpuntuo wo mpagya eno ane saa da no Yawo 1969. Yawo 1969. Yawo nanche ena saa asem ni si. Yawo anche ena saa asem ni si ye. Awurade no wadi ni ye se. Wono wadi ni ye se. Wono wadi ni ye se. Tu ho na montam na maame no nyame beton saa frɛ no. We ye ewu a wo baba bewu na wankasa ebedu baabi kra wo behunu se nyame beton saa frɛ wo. Wo di ni birthday no na nani agye okasa omomonwum bi ma no asem papa bia mate ni se oye me ana to saa wona ato saa nwum no ma me ni didi asa na obofo ne se di asa na meba be fa wo me so wonsa na obeto saa nwum na na odi bewu obeto saa nwum na eno odi bewu enya de se nanimu beku ase na wa protect aka dem se de enkofo bi susu no da bi ewurade se wono abeba ba be so hwan ne Mary and my sister Penny. What's sister Penny? Mati di mi se Mary York. Me mama so de Mary. Eya wo mama asem na me kan. Mama ne friend Mary York. Wo mama asem na me kan. Enya wo sister.
Mehunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah, 9. Me na 9. Me na 9. Ena oba na ebie yefunu na no. Into oba ena ye first born. Oba na ye first. Ena mo ye 9. Wona atoso 9. Wona atoso 9. Ewurade say fa wo mba no for mo kɔ na wo maame lay hands. Na nwosra na ewo maame no so no. En transfer na enko o ma no so. Na yiyedie bi nso ntena fie ho. To kente yewe fama maame no. Na ka kire ne say wo odifo bi say yen kan kire say eye awurade na beba beto nsa afre wo na wo bewu asomdwie mu a onu nyankopon na ebefa wa ede wakọ de omu susuo de omu hyehye enye dwuma da last 2 years wodi ni birthday ofre mu nyina hyiae eno obọ mpa ye maamo okay inti sa birthday we nso said oye no onsanye ne sa onsam kese ma Jesus oyire wai acho ofi one year 21st February me yire eya oyire acha ko ka kire maami Linda say your friend Linda awurade asemunie eya edabia eya 23rd of February eno ko sie ne maami mahunu maami bi wono so ye friend Mary Oduro woko abusanso woni mo bi ye friend Mary Oduro a mase eya wase na chesa wo yire maame ana yire maame eya wo yire maame woko aka kire ne say eya Mary Oduro ada eya 23rd February ena me hunu se wodi akire na woko akrofuom matadisefo asieye ena woko sie ne maame but it is an error because here we no 21st February eni kwa so obesie ne maame 23rd because saa 23rd no osie ne maame no na saa tam na ne maame awo no 2 days beto so ena opanyi bi afa ne nkansan ba beche wo ono ne maame entoma pa no kan say eye ne ba Linda nti ne wa beche ne saa ntoma wode ne nsa to ne ba no so ka say waba but wo de anigie ene yiyedie na de abreme na minim say enne de mahui mi nsu da na wo sade ebe ma me nso masere ke ni kwa so osie ne maame 23rd ne maame honhom kora mpene so maame no na owo baabi afro se mensan kurom oboase na ote baabi afro se mensan kurom baabi ano ote no na ote ben Jelak maame ni wu ye na mukosie no mukoye ye no wo NFL Park eye Gausu extension ewurade se men kan kire wo say kan kire wo wife na on correct sa mistake no na on pesika fa mo afori amanya kan on fa correct eye sa ada wo sie ne maame no obi woni fie wo kan say se wadi u birthday wi abesie wo maame a na ne wu nru wo maame fie na wonya 94 years no wonya 94 maame no ni fie din pa na mo frɛ no maame akua encha but no mo wo nickname bi o mo from frɛ no maame Potter na no wo ye Methodist ni mapa ko ka kira wo yire say on rectify sa mistake no on pesi kan fa ko manyanka no fa ntwam ayasa yes wo nya 94 years because we see ne maame wrong timing to mu gina so no ma bade adane ye de abriki no but ewurade se wo kan ho wo gina wo chi se dombere ma ne wo yehu atamfo be ma mo ho mene so but enya atuma afa na ewurade se wo de wo be ye neoma kase enkofo fifura mama so be ba be hwehwe wo na me hunu programs bi e be connect wo South Africa, Germany, US, Canada, ewurade se wo de wo kokko ho nyinara na wo de wo kwasa de wo Philippines what the best sound the walk back to Philippines what the back ye neoma kese bi wo Philippines that says the Lord wo wo fasi bi o mo friend Grace your friend Grace Evelyn Anan no wo fasi ne papa ne kwaku Anthony Anan Anthony kwaku Anan ka kire ne say o matu amna bi wo kwaman so on be ma akwala na tom
ɛhɔ na mu free na gya nkɔm hyɛ because some am mama nsɛm ɛyɛ Jesus, come on, boy, sing yeah, Jesus, yɛpɔn ade adi nkɔmɔ why because members ne mo ɔmo nsɛm ti fa nsa to akɔma so wɔwɔ faase grace no ɔware obi a ɔmo frɛ no Paul Asare na Paul Asare no bɛgu so obi gyina n'akyi bɔ ne din sɛ wɔyɛ doctor saa Paul Asare no kɔka kyerɛ ne sɛ me say ɔmo ahyehyɛ ɛsan efiri dwokwaa but awurade sɛ ɔnyɛ careful ɛma ne nkosi dan wɔ dwokwaa so kosi dan wɔ dwokwaa ɔmo beku no ɔmo ofiri dwokwaa kɔka saa asɛm ne kyerɛ no ma me awurade ahu mɔbɔ kɔka kyerɛ wo wife ɔmpɛ sika ɔmfa ma orphanage na ɛntwa saa deɛ no mu tii ɛyɛ saa adeɛ bi a ɛsie no ɔmbɛfa ho musuo na ɔmo de abaaba bɛtaataa no ɔmo si wɔnya 94 years baako ka kyerɛ ne sɛ me say ɔwɔ 96 years amen onipa bia ntumi ntwam to ɔmo susuo de ɔmo ahyehyɛ ɔnkɔyɛ sɛ deɛ ma kyerɛ no ɔwɔ 96 years obɛtwa mu ansan ne maame ho na awurade nhyira ɛbɛyɛ ne kyɛfa bɔ nsɛm kɛseɛ ma Jesus to wɔ kɔ akɔ celebrate wo maame birthday ana celebrate no March ɛne ɛkɔyɛ saa deɛ na meka no fama no wopɛ sɛ nyame extending ne years no nso a pɛ sika fa hyɛ envelope mu bɔ no ani din gu so na fa sika no kɔma nyanka na wobɛso daeɛ bi na wobɛhunu mfi a awurade de bɛka maame no ho 90 years sɛ na wopɛ sɛ mɛka ho 5 to 10 years emra mɛka ho it is a 10 years kra ne ba bɛka na kyɛ sɛ 100 mɛboa 100 mɛboa okay ɛnyɛ hɔ ma wo sɛdeɛ onyame akɔ a ɛhwehwɛ no ɛnyɛ hɔ ma sɛdeɛ onyame akɔ a ɔhwehwɛ no ɛwɔ nyame agya ɔba